ade a meka ba kwama se to asase sidan titumi hu se ahoden wo ho na betimi aya etisini se misidan tempa. In fact, I was shocked to my brother. I appreciate my brother. Yeah, God bless my brother. Kwakumanu. In fact, Okunyamisha wate. Adikesi ya babe hunu. and I said, I would the coffee. Mimi dikufi. I read the Kwaku. Wednesday boss are special. Kwaku de make chon say na me nyokese. Woni so di hunu no. Na me kosoma na nyekese. Sese ya be hunu ma ya hu kura dwiri ya. Ya cheke ya no aya tete sa 5 kese o. They want to go. Okunyami nyokese. Na mom ase ya hono ya jase hono ma ye. Se ya ba ho. Eti me dia na o. In fact, I was shocked to my brother. I appreciate my brother. Yeah, God bless my brother. Kwakumanu. In fact, I appreciate in this project. In fact, you should be assassination was soon. Ebi sua kwakumanu na namo ne baabi a ode fa no ne nyina yeso ya yedai sua. In fact me be hu ha no ne dream no eso dream no so ti mesre Ghanaian movie no mom ye mo ne ho bai wanya de but ye be ne dai ye mo na ye be fa ya de na ye mo ne ho ba na atwene ne bu ni tim no opese oje no ebi ene wo be kasa nya wo Bawumia bi betima ba ye adwuma wa ha obetimi atwa wo nua bi nso ka iti nyansa ne niema adom na nyame de adom no eno na momie mo no ho ban ne ensrem paebo ne nkwatenten ema no. In fact wama me ho adwiri me pa enye ono a menim se estate ana se BBC no e ka de bi da ho pa me dwo no ti Kwaku me de kagu ani mo no so akwasi ye be ye awurade ti ase ne de. In fact adwene da Kwakumanu tirimo no ma shock obia oba ha nyame nkoa obia te shock because yeah but you nim say in fact hwe ba bia ye de ayi ni nyina to na to KM Golden Estate mesre oben boase a ye fra ha boaji kurom wodi free tutu ka eba ekwan nwa ahanso abie etimesrew ewia so bia ebo braso obenya ba bi di ni ti aide ato we de KM adawroma obeto ase a no age wo de na afi so waba beda kama eti. In fact I'm proud of Kwakumanu. I'm proud of my brother. I'm proud of my brother. Ono blofo no won't me inventa blofo to edi kan no very trade because sabio ye be kan so obi ani ho a wagu nsa wafa wamfa nkyerɛ da enne eye memeda enne amamre mu no ne eye da pa ɔtena eye kwasi de enti enne eye na da nsamanfo ba fie enne nananom ba fie enti senka mi kura snap wa hakra na nke wose mi gu nsa awie eti yeda mama vaida nananom ye different from mama vaida there is a way we know wa he eti yes nananom nyanom ne ka biem so ha mo so kwa Nyanom ne ka biem That's the via esre chedi ampon osoro ni asase bofo no se ono a obo asase we to ho fititite onim se da se bedru ama yenua be ma na ye ade fefe we entuomfa nani monyam emeta achi ma yen media akonwa mefiri mu no mefiri dom mu enti mesre se ye bia no adom empumra da ne da nyina na ye bia de ayikura ebo fom kra na mo da ne da bia ye frɛ ne enne
ana da bia de beti a ebehunu han ni bia no awurade ma nipa emra emeda emma ha entumpon emma kwaku nka se a mudi machi baaye no mudi animonyam ani tumi na abeta akire yesre soro se onsira dai so na oma enye konkon enne nananom omuntie yesu frɛ ne empire Bacho, me was snap our mechanic. Set here be a kwaku pe o megunsa. Oh, funny black. Very funny. Ya kwakumanu achire mo kwala munya ska mo mo. We dey kakra me so mechanic say eye bra kwakumanu. Ade a waye no efe. In fact, ati ye nyina ye nim. Na na nyo no kwa ne de ye nyina dia. Bibi say na eba ye nyina ye dia go me kwa ye fish. Ye nyina ya akɔwe. Enti say ene na ye nua kwakumanu so ye say ye nyina ye dia. Me dia me ka nyina ne say me srapo mu. ye kwa ye susu ne nim sa papafo na ye estate. Yes. Ba kwakumanu am. Ama ye hu say na boys wa bie kwan no. Enti ye free ha next year so no ye kobie akabenezercomedy estate so ano. Me Kwaku esibinti madam no nam de me ba ko. Enti nyame nhira ye nua no ma na hoɔden ne nyansa ne bie na wontimi fanye emkɔ nanim. Sa nhira no oh wa ya enti ye bra fa ne face kan Go quiet there. Said it. Yes. Go quiet there, pa. Said it. Penifone di kakan. Be quiet there. Dream we catch me no. Dream we catch me no. Catch me say. Because we need so a visionary. Or cast over there. Oh yeah. Nina nanti for a while. Nina, okaze over idea so oh yeah. 18 no. Me jine mo aka say. Wo a obedi kan 30% aba no. Wontu sika ngudie. E ade obeya ma o. Odi ni kware. Onye nipa yes, onye nipa bi obeye eyi. Sabi oni me bi obedwana akọ so dwango bi kra mi apo mekoyi na ba nim baby owo bia nti mi amekoyi na ba ana mi ameche hideout enya de so be sa nti no KM Golden Estate is here and is here to stay and big ups to all the Kumawood stars baba mo de mo nyam abetai echi anya obi bia enoko be bia iye enya obi bia na okọ be bia na so person obi bia onya adofu say ebe boa no nti big ups to KM Golden Estate and big ups to all Kumawood actors for showing up. God bless you. Yo. In fact, say you who and you be say at least no my who say adwuma na ye no at least ye bibi ye nua ate anim wa hye yen munyam adwuma we anase dwuma de odi asina ni say ya de a sra oman ni nyina se ye nyina ye moa na ye mpagya no nipa ekosra ye pe no say ye twene ba fom dodo. This time around no you improve yourself ye nya bibi me hu ne say no ye betimi apagya wo bi no kwasem ni me komfo me hunade we dadaada na eba na asase a ye dia kosi say ye gunsan ye se asase ya mabai me beye akwankyere kese e wa asase so ya me beye nyina ne se nipa bia ode ne nan besi ha no e beye nhira ya me beye ne kyere se wo to asase we bi wo gi estate we bi a wasifo nyina ye yedifo me disika ko ba be sha asase na se if we say sika nyina ya me nananom dia alakasa me cancer no me hu sagalam say for ni bi test me monya very careful me pacha alakasa bubo ya nya galam say wa ha estate no mun asem ne ye ka abusua ye di agro nanso no mesremo wa obeye wadwene say obebresa dayesun we ase me de guitar conform me ba dayem me ba dayem nso a me de stroke na ebrɛ me kam wa hunu say ye ni abre ye ntena sema sabi krobi so for me fa ye die nkwasa ye yetemamfo
edi entina sa de pe ba yem pese be pagya de wa anya na de so be pagya na matini mfie so 10 years Yo. me wura honhom na me kasa me wa honhom ma bene ntima mo mfa nyama ni agro me beje me de e mom try so ntena meme isa So yan kasa kwa donation no bia won kasa ni no ayi de on e mu ano. enti abre ye beja ma akabenezercomedy Okay, brother. Okay, nice one. Me and America sana mbrusa bibi. You be so far. Okay, I dey meet him. Kwaku, episode who be na wunya ya so. Okay. Omo mote mantem ya de omo ni sasa so da hache. Okay. Edu ebi kwa obeto asase ya de hasase na kire. Oh, kokuma no asase kakraka. Eda be 12 years maybe. Aha. But asase de abo ne say ye pillars. Efa ho nyina nya sakra nka bia obi aye den. Nkokofo awurawum dada. Ba nya ti kwakumanu a wani tia kwakumanu. Untimi ngwa na asase. Na madam Mr. Wusuase, also am a boss. Now they ba kwa make nyina say dream ni dey. Manage. Me obi a manage dance yo. Obi oba me bia ni sini bia oba me bia ni say dance eti. Hobby. We ni pa oba me a ade a me camp ba kwa ma say to asase sidan. Titumi hu say ahoden wo ho na betimi aya. Eti sini mu say mi sidan tempa. Mi sidan tempa wo sini mu. Eti na mbeye school e wo sini mu. Ese manage ade a yesi. But eno no ko nanim no ye wo nnuan mo wo abu kira misi wo mo dan ma wo mo na menje wo mo hwe mami ogina say memi dan misi no akra isle on hes on the register asase no man unu tia say de nkra asase eno wasemti eti me pedan na me ye we nyina na ye bo nkofo ne ade no adwene ne yesi ade wo pe wani je ho o se wo sisu na wo bobra wo ko wani mu wo utumi sa ade we ade a wo pe who see a two former, the maniac. Now, when you are bread, and then now, the anadi. It was as you and the baby before not kept a say, Obuasi for your bay to set garden or bar hotel, or Benya baby, say, ye also oko asian, you will show a crowasian. You bet me, I near the number good. Ya yan, the bar, Besham hotel room. E duedue mia ha mo na ka boase no bibi sa ni boase sa boase bebi adi ani kese ya edi sika but e ba ya che ati sama bre no ekọ na ni mo no fast m free pass college MC sadi I said I saw the kwato ka na me say MC ska wo musa We are prima for the wash your access to the crowd from obi ayo oho ya aka enti no ye hwe we nyina na se dem pese nyame wo bre no na wo enna ampa bre no ko ye na fe bre na yi no says it me estate edu de bi na meda na medwan bitimi se onyankopon ye nyansafo to the stand say odwene wanim de wo nwene ho no adwene to eni to me ye beji sasa to so asase we me boss bi na me ko ha ne to yo e ma ne beto se ye ton asase we me kurom to me to bi I am a boss, a friend, Mr. Wusu. Maybe Kohan say a Thomas as you could. Omani to be bad, Satan, and this guy, the Tossas as well. I'm a Duma said 4 years. My brother corn anymore. I'm a call me boss was a pet assassin 2 plot today, sit down, mamma. Was a try me back. 2 weeks is soon was a scanner at the Cotoyan. Chim, and mamma half. As a Satan, one more dear met me the tree. Oh, bon, some man can you. Wow. We're going out there. Where are the pa? somehow catch me pa me am what Bagu no so we nyina na onyankopon pese obi to mame na echi wo de ma de aye na we yeto asase wo kuro mefa no sanya na ofi That's what the toy. until the bia na me ka sempa boy ade ho hi e kwa na ma besi me sofo me mama ba o so ba o se ni ba se da ye na no kwa sambo e dey sit front e fa me sofo ma me lia go eti no e bre ni du ye no asase ne sa da ha na mse da bi Mayor estate Obuasi. Obuasi e quarters e Obuasi.
but estate kɛseɛ te sɛ de mpɛ sɛ yɛyi ebi hyɛ dɛ nia wokɔ nkran wokɔ Kumasi a yɛwɔ building tenten a yɛsi no wɔ airport kora na nipa no wɔ plot a wɔgye sika ebi amede ɛda baako ɛgye 20 billion ebi wɔ 2 bedroom wotua 20 billion na de atɔ 2 bedroom wɔ building no mu sisi ano na ɛwɔ so te yɛtra ase dwene sɛ yɛsi nkɔfɔ dan ma ɔmo ne ade no Obuasi yɛ mmea mekuro ade ntina yɛ mɛyɛ bibi sa Obuasi ampa so yɛ ba yɛ 4 bedroom ne yɛ 4 bedroom no yɛwɔ hɔ ɛwɔ soro wɔ nkora sɛ bɛ ɔmo na hawo ɛwɔ ase hɔ ɛno wɔ hɔ na wati ase wawo fa ho adwene wonya hɔ a da bia ma nkonwa akora mu yɛ fo kɔse nkwan bɛ de do ɔmo nyɛ wɔ soro na wɔ ha ɛna ɛyɛ smart home wati ase bibia yɛ mɔde bia wo bibia mɔde bia wo ɛdan sɛ de sɛ binyame adom ebenya abukyɛ miemia dan no wawudu ayɛ mbɛsɔ yɛwɔ East Legon agidi ba yɛwɔ Trazako ɛsa wɔ a obi na kyekyere eti Obuasi ne sɛ de bi na nyame hyira wa ho ɛsɛ opɛ ba bia wasom badwo aha obɛba ne gate yɛsɛ ofiti prekopa ne wawuram yɛwɔ abambɔfo gyina ha a ɔmo na bɛnwɛn sɛ wonni ha kora na wɔ abrokyira kora na wo a sɛbio wodan wobɛtumi agya hɔ abra obi ntim kɔ cameras our around the same time you was street form kɔ rounds a wo gate nyɛ sɛ ɔde wobɛti wɔ ne obi gyina offense wɔ gate ano ade a me bla me ba hɔ woba ha mo a ɛyɛ number ebia 2015 ebia bedu a ebia from 15 kɔ ne yɛ de somebody see a 15 20 30 for wa ha eti no mo na wokɔ hwehwɛ no na yɛ de phone afrɛ nipa sɛ papa wo spɛti obi a nipa nyɛ sɛ wɔ nim na gyina afrɛ o owura ne security room no so ɔka sɛ da bi sɛ nipa mpɛ sɛ me ana we de me pɛ sɛ me yɛ de na wo mama wo kwan ansa na watimi ayɛ den akɔ inside yɛ yɛ ade ɛbɛma nipa ho wasom bɛtwo wo bɛtɔ bambɔsɛm kɔme me haya no free wona ntia wokomituma ha so nyɔde a etimi so ha na me mebusu afie bɛ wɔ me ne me ba ha na ba betena yɛ hospital kakra wɔ so ha junction so but ɔno no yɛ mfa ehwehwɛ inside yɛ the gate ne ba wɔ outside sɛ bɛ ya wo mɔ area ni gyina betima enjoy bi yɛ bɛ yɛ school ɔdan nyame yɛ adoma yɛ bɛ school asia ɛno so yɛ the gate bɛ hwɛ abɔnten but wɔn mo ti inside ni deɛ gate wɔ obiara abɔnten ɛwɔ inside at the connect you know how the one auntie and well but one free outside in the also do baby school ya be I also baby ama somebody mama father somebody or the base supermarket na me adoma the main gate in the main gate in the no and no da haya so he pillar no kwa bi pillar ni si the main gate so pa okay e be what side okay na ya supermarket ho ya police station kakra at said the me ame na me papa aye semensia so semensia ye ye be sa police station there shi ya ye the friend say the be gym ewo